ne adɔfo yɛ nananom adua natural brade nyankompa sɛ kyerɛ de hyɛ kronkron ohwintim prakote akɔkɔ a wɔte bunu akyerɛ suman krotu amansa jansa ayɛboafo ne din ne honam sɛ na asra bebi o onufunta braba amansa nyinaa no ano na awusu aduonyo atwentwenko yɛtwa wo kɔko a yɛdi nkunim otwedi ampambasa Kwame yi adom wɔde mo ahene afiri soro ɛna de ma ho dodoɔ na frɛ me Nana Kwame Asuo ɛno ɛyɛ amammerɛ hene mahene ani yɛ mienu osa ba mu a waba Kumasi otumfo setu Kumasi adum bafo ni kontre atia me hene minue abisa nsɛmfo mienu na mepɛsɛ mebisa baako sɛ Soantie ɛne ɔwam atikɔ Akan kasa ya kama na ka ho na nso nya saa na Thier ɛnyɛ apɛsɛwedeɛ kakra me bewie nti ana me kɔfrɛ kuntunu wɔfa ɛnam bia dua yɛfrɛ no wɔfa na abusuafo ne adɔfo amamre dwumadie ɔte kɔkɔɔ so na nakropia asante kotoko yirifi ohwintim prakote akɔkɔɔ a wɔte bunu atuma ne bɛyin de se kronkron ofi amani ampɔn de hye subi antwedu yɛsi subini na sabi ensu yɛbini nananom etimi koko bisa nasɛm yɛfrɛ no subi antwedu subi ensu awabin ɛna to nananom apente a na yakobisa wɔ mo asɛm a wodi ka bisa yɛ ose nya pɛsɛwedeɛ kakra me bewie nti ɛna wokɔfrɛ kuntunu wɔfa na se yɛfrɛ kuntunu wɔfa de a ɛne kuntunu no wanwo bama yɛ na mmom nyɛ saa na ebu no ɛbɛ no yɛ ɛnyɛ apɛsɛwedeɛ kakra me bewie nti ɛna me kɔsoa kuntunu wɔ ha ɛnyɛ apɛsɛwedeɛ kakra me bewie nti ɛna me kɔsoa kuntunu wɔ ha tete hɔ no ne nananom ɛdɔ afu a ne yɛ adwa ɛde fa ano yɛ penam ɔpanyin no ɛdɔ afu kakraka te sɛ agoprama yi so ɛna ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛbɔ adwa de afa ano na kwayɛ no a wɔkɔtwa kuntunu no wɔ mu no anaa dua no a yɛde so mfidie no na mu kyi kakra nti adwa no nso no wabɔ no maako wɔ ha na wɔkɔtwa dua no a ɔde ba no onim sɛ dua no mu ɛnyɛ du nti ɔbɔ mmɔden ama dua sini ɔde sii so ɔde ne ti hyɛ aseɛ na ɔtumi so ayɛ no akakra no nso firi yɛ akɔka asuaterɛ ɛna ɔde kɔ wɔduru kwan ne mfimfiri no na afei wabrɛ wɔgye ne ho anyi no wɔse kyerɛ ma me nsene na nyɛ apɛsɛwedeɛ kakra me bewie nti ɛna me kɔsoa kuntunu wɔ ha baako wɔ ha na yɛsɛ Soantie enti ɛne ɔwam n'atikɔpɔ Akan kasa paa de agyeagye mu ato agu saa no ɛbɛ ne gyina hɔ ma yɛsee wo a wantie nti ɛna ɔwam watukorɔ yɛsee wo a wantie nti ɛna ɔwam watukorɔ ɔbaa bi nyinsɛn ne yere anum yɛ ne dɛ ɛne wɔka kyerɛ ne kuru sɛ ewura mu a wokɔ no ɔkɔ ahayɔ ti so ɔba no amfa nam a ɛyɛ nam mono a amma ne kyɛnsee mu a nyɛ hwam a ɛnya deɛ sɛ obetumi asi fie hɔ na ɔkɔ ahayɔ no ɔne ne nana ablanteɛ bɛ mfie 12 ɛna ɛkɔ ahayɔ no anadwo no nyinaa no wɔn anya nam no bi na wɔn ba no na wɔn duru wura bi ho nsuo ho a wura ɛwɔ hɔ na ɔwam edi adɔbɛ ɛnɛ adɔbɛ a yɛka ho asɛm yi obi wɔ kora wɔnim adɔbɛ ɛnɛ yɛde homa ɛne sina ahweneɛ nanso adɔbɛ ɛna ne yɛde sina tɔma me yere me tɔ ama wo na edu anwummerɛ a mede me nsa wasa so enti ne yɛfrɛ no tɔ ɛma ti bɛma ne tɔtɔma nyɛ ɔbaa ne tɔtɔma na wei na ɔkɔkɔ duru hɔ no ɛne ɔhu sɛ ɔwam no ɔmo dɔɔso na mo ani hu no a ɔmo bɛtunti no ɔsi akwasi gyina ha wo gyina ha na memfɛ
fitire nada ɛmoa no na menkɔto wɔ mo enti kwan na de nanim ha no ɛhɔ na ɔde nasoɛ ɛna wɔfa akyire na wɔfa akyire no sɛ ɔfa akyire akɔ no abranteɛ no nso susuro ɛna wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛfa kwan no so no wakɔ hwɛ ne nana enti ɔkɔ no a ɛmoa ne hu ne nyinaa na ɔmutu yɛ saa bɛn so wapoma tuo na akɔ ɔbɛto nti moa ne hu na agora na ɔba na otu yɛ ɔda n'ani a na ɔgyina ne nkyɛn na ɔsɛ akwasi mese wo sɛ gyina ha wɔanyina no ɛna ɔwam ɔmatu korɔ abusua ne adɔfo ɔsomfoɔ mo adeɛ nyinada amammerɛ dwumadie efiada anwummerɛ na onum wobɔ sɛ abranteɛ bi ɛyɛ bibiduro paa yɛfrɛ Nana Kofi na mene na tena so na onum ukuada anwummerɛ no